I'm in a way for Jim Branham, Shassonia Maggie. Wendy! Wendy! Brawai! Mamunya she, won't you do? My catch was a little I have brand 10. Oh, yeah, they. When you say, Sabian and Woody Sisso. Coming up with Nyame Nipa Manaba. I'm Waba busy. But, me share time now. I was a me a project working in vehicles and remember the back into Conacoji Bremis here. Oh, con and show. It's the mama droppings. Can I honey a young so mama 20 cities in and out. Uji ya taxi no far, and my name co. My name see what Uji and your man and waba. My phone in there on Mefro. Why? Cobra says, see, I'm a penny tamaco. Why? I don't know quite watch us, sir. Oh, quite 2 hours, me. I'm a main friend. I'm catching so many phone in Benno. I'm a friend, I won't pick it up. I'm in some try. I cry me kayo. Me catch him, I'm so me. Baby, I know poor Bia Manaba Susu Mimo, would do be a winya, never me. Oh, now got a faticuni bremy say. Asa belly see. Ala bibi ayano. Adi we die Debbie. Cause I go 2 hours ni. Mama nko share. Still, I can't even pick me call. How will I even know Crasso or feel one when you feel? I can't be the assembly man you. Madam Asmami, Adding. Some Madam Asmami, some of them impetible. Oh, Madam, where wine? Simon Tundra, where wine? Look at some of you, no one to the baho. Camouflage. One to the baho. What at Marina said, the wages are on the way. Mungaja man is said back on me. They my friend meets me. Then pass out where the meeting. So, I mess with you. So, second one, only a friend from Mude. I did be a meeting from them, me and Cata, to me, Miss Brandy and they be a baby, I mean to me. Now, we don't chance, I'm not too alone. I want to find some. Or in Madame, or in Madame, Mr. Osman, 2 hours, the 4 hours, Miss. Oh, yeah, by a beer, who are going to change them. So I tell you, just Miss Selma, if you young Casa, what I say. It's a job, you know. What I say? I'm running. Nyame for someone here. Hey, Wendy. Madam Michelle. Hey! Mama, me didn't have one reno. Madam Pacho, hear me. Oh, but you want to me baby no. How dare you? When you sound somewhere who need cheer for swap. Oh, no, and I must not 3 good hours. Yeah, no. Madam Pacho, hear me. Just to Coffee me below. Who went the African me boy? Come on, buy more here. That's the part of me for the private. It's in the private here and put us how when we are who got it. So to be here, I want to cut one. Yeah,
deɛ wayɛ me no Wendy me hyɛ ka kyerɛ bɛtena me nkyɛn mafam sɛ me nua ketewa deɛ wopɛ bia meyɛ no sɛ de mataadeɛ kwametumi de mma wo sɛ hyɛ deɛ medeɛ no bi na wodi deɛ menoma no bi na wonom ɛnkɔfofa mesa ɔmo a moda kitchen ana woda veranda no wo masiesie guest room de ama wo deɛ wopɛ bia mede ma wo wopɛ iPhone matɔ iPhone ama wo deɛ wode to kɔpake wɔ nneɛma no fifi wɔ ɛne sɛ mbɛto a ɔhu ɛnyɛ fɛ hwɛdeɛ bɔ asi fie ha bio hwɛdeɛ bɔ asi fie ha bio wo hwɛdeɛ bɛ wɔ fie ha awɔ bɛyɛ amagye mɛde so mayɛ bɔne jɛno wobɛso me mu you have the guts sɛ wobɛsa so me mu deɛ wayɛ me Nyame Nipa ama bibia ni a wo sɛ woyɛ klasefoɔ dada wati ase wenye bɔne fa sɛ ne di ka ɔbaayɛ ɛna da ɛna me yam ɛna akɔra na ɛnso ami ni afie ɔbɛ tɔn fie wa ɛni hwɛ ɔbɔ ɛde hwɛ miɛ no Nyame Nipa akɔra wa sɔrɔ wenye ntiawa ɛyɛ misrɛw bebi ayɛ duru na ayɛntwem wedding card no Nyame na adom me ɛno na meyɛ magye sɛ nka mɛkɔ akɔkyekyɛ ɛne nsuo tɔɔyɛ mekora wei akwana ka meyɛ ka mbɛgye nneɛma no meyɛ project work bi awie de akɔ akɔkyekyɛ ɛne sɛ wade apipia meti kwa mmoa baabi no no ɛyɛ wobɛma asupɔ no ma wei aba destroy yɛ wopɛ no no sɛ wompɛ a nka wo ne akwana anda ama mesrɛ wo a wone waafo ani to sɛ aka just 4 days kwasi de ya ya wale se kwasi ada no ebeba o embo me ama me ginae enya dia me ware wo da e ja be ba ko nyira enjimu nipa krewu enshingu esan se bema aka just 4 days okay we go se me ya ware no me ma kra me netse ani am hye no wo hye me ma fa akra no Everybody be pimping me to come and be here. Let us say, come here, as a kid, come in the room, be shown. I come up on it. Nyame pa wo pɛ nti na wo fa ni ankasa no me sɔfo tia me na so na me say bia ɛsɛ sɔfo no na me say bia ana no me say sɔfo no no o ma se mo dia no ya me de me fa me ti e me rasa de mu da la lai adafo eti wo da mo show eti me ko so aware na Nipa anasa aware ni njai eti an se bema ya hihya aware aka just 4 days when ti me show ho so me am ye oba akra me so ra me wu na ma ka me na abo ho na mada when ti me show ho so aware no me ware adafo mesrɛ mo a ɛwom sɛ ɛmfonso ɛde ba na ba mo de mo ke ka ba fu amabɔ so at e ka pa amabɔ te se be ama fofo gi am te me ba ba wade ye frɛ ne nya gi na we ka kra we na kwada na ngasa se se me hu de me nya kwada ne mbo de me sa do fo mo nka bi ma bi esi awade yi ba ba ja ya esi no nya dan e je me sra mo nka bi ma me ma we ye fo te ta esi ba ta za do fo ama te we no ama yeah.